Previously on AHINTASEM. Minka bi nhiem, masori me mfi. Me hu ya ne se. Domi abra, siame. Eni ahenkwa edi n'echi. Ombede. Kuta. Sushna. Me wana me mhye. Me wan baby tina. Siame na anopedi ama me ma hye ade. Mu ya na me hu edi kai de. Ye mo hye me. Ama de bomu ana se ye domi abra. Ehene. Na ko to su ni ko. Ne ne re. Omo ko kra. Oh! Bravo. Da ben na ba mo fa se a. Iwa. Ba fu ma ko ni. Ni mo ya o sa o hwe. Na o na bembe hu a. Na ra titi no. Am nisi manai. What you up again? Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia Frititio. Resanti Nyame Ye Adom Sony assassin to say Binono. Mama. Mama me. Me can't toss up like I do only and farmer one found anchor. Sorry, not quite job what you call the bunch of Grammy. Ebusia painful like yenyim so ye bisa I had the bro awu na no Nkwanta die we de aja oni oba ahema mo hu me ha anya bone bia bone kura mpani se bi bu se bi anya bi kuram na mpani se de opa de akokotoko enya na bro masam me baba antie no ye frɛ no ye kwabra free so no do ni kura ni na sen mu na me kokosla no na me call ye no na me hu se wadu ni mpani fie so eso wale to ye no se papa me pesa me wale na me se nyabotre ma me na ja yekurum ewo ho me ma wonwale abonti san se kwantififi ntwampani san ko wa haw ti na me pebi san so pa odi amono me tikuru mu yi abusuan pani am tikuru mu yi obi anim se de medi mu fa ti me ma me ba enko wale akwantimfisa na me na ba kuru mu a pani se kuntum hwan a ntia na ekoro medi mani so ka mani a hwe kuru mu ntwi aba so ba bia na kyese pani abeku ahobrase wo na wo yere kyese mompam ho asem matete mo mai aketesi abakokora mo kyese wakata mo asie pa kyese enya asem ketwa na mani nti na jam yes me baje odi amo sebe nkwanfo de ni de ya
Teenager say meba na se be mpani so upusu no mu a na atene kankan ti meba ma besi mo so e dwa kwa wo mu a ma besere no awale ya mama mbe no ti me na ante sie nyina no chidi asem dada wa na odiamo bebe she memban we yipie na wo mu mwan na reka no asem ayo penny no say isaba hey budin dia Isaba papa so do penny no koko brum na fentem frem oh nchei na reka ai no me de she na ho te sei Patron be huye now swear adom na no mada woro ma wo ho awu kodin mu ai rechi mesana afro ai ya ho so ye why Patron you koda ho twa abusia muzika ne beda wase de etoto wenua na yemfie ha na obeduri na motenye de mpanyimfo se wongyina nkram na wontutu nkram nti abofran yenye ne bekasa na yehu na adwen na yanso moa bi a yewo epede ye de boa na bibia atoto na akwem ti ye besro de ebokọ na echi ye zimboa ne so abro woye ewi ase na saa ne ye no na aboa so obepem akọ na chi ansa no wapem nti de mo ka no mintu amasoboa matiase meko na emom no mo ma mo honye ha onche mo ma mo honye ha na pleko na me di ne hyew so Chami ora ma ti obru mo ko ye kuzi se ora ma nonti trans ora ma osmo es ka fo je de kuro eho sento watu sase yengo frere no na omi ya no wasase odidi komo esi sai na ora ma ya boss wa no butuye oso woni we de dim de dika mo dim buru dim me so wona mpani fo o ma ba do ocho abraw we de ko acho bebre osma ya de si ya no de wo ya kra no na e ma ya mpani fo kra osma ya kra butuye ya butuye si woni kra asa ti we de osma ya dim mo mi dika de abraw so mo ameba to eno sempa Chami medasi no dama dasi ti man to bahima ade me pere fo mami ye empani se ensa e hye nkun no no na etie ye se ti bitimi kwati me pere fo ye amenye me pere fo nso adwene ye na marama se de brasel no o se ensa de hye nkun no na etie small ya no de baba mo sempa da chiame dedi kan ye sempae de tosumi nso dama betiam na to hinkase ba himan nan matan kunya samedie me hwe sika fremo jahina me hwe di ayamrada bi no oto ye kwa se won se mpanyin se sa praketo an kro hu aprakase awbo enti wo hu se o hinkase tubofo no ana obo pa na we die minim onim die woni de oni pa wati se mu fro wodam fom twe wati mpani se bi obru se bi okronto sa no ne fa ne bu mu a so ofru dwom se de ekra na so amu a okwati anche anya fe se bi obru se bi okronto enche wo kra na tra betira na adane ntokwa edidi adu ne de ntokwa na adane ya kra ko ya che ya to sha atamfu so ache pa pro yi meka nana no penso esa na wo se de to wo eti wo de mo mi onko na wo de ayamrade bi no motoe nanano mo meturu ho no mehu se papaye na omu ye eni mo ho bi ena omu ye eti me pusu me ho kire wo mu kire wo se mede duro ma dware bibi ha na mchame tiame na aso se nanana aso mame enti yensan kokomotifo enkonko bobo Yes, sir. Nka me ye bibi.
Fi say apoa no. Wonka wa wa bi nchiro. O mi nsi yede. Enfa nchiro. Yana makaya no. Bushia penny. Ya me na so man kwa me penny ya na me penny e dia sama atwetwe ne me mpe. Ye duru ni brise me wo sere sa ye den. Asema wo kan ni brise me so da me so wo sere. Ade na ya na wo ye sa. Chame wadawroma. Betiam na tumi wura. Na to ba hema. Sa me so man kwa hene. Me. Ba fo sabre ye kuje wasu. Me de me ko doko. Me ko doko. Me ko abisa. Mrade no wototo yen. So. Belise wo sha wo to ama no. Na konta ya kwamu ma. Piao. Kwadu. Me pese na wacho sende on. Tete kujame afum na mkosha bunchi. Hai. Tete mum ni nkoje wafum ma nko iso banchi. Na aye dey. Ono kwa me de misre wo. Misro aro de no wo hoye de. Ade atia na akwasi so akwakuja. Hai. Ade atia na akwasi akwaja. Na ede nti a o ma akwasi mumu ni akwasi nko na me so me ne tete nko me de. Ada na adwenbo ne mani pasa. Me de misre wo. Misro. Why? Ono kwa no. Edie. Ye kan sam ketua bi ana abo fu tete kojame ana ayede. Me ko fi why? Sesie. Sana mba fi ame yo. Kwai. Me ma ofie kura biem. Mama me so afa henfa. Chira kura. Ago. Hey. Alangwa. Sawa. Wait, mami mtako. How mura. How kra. Mo frequenting things. How na basa kwa sisi akwa. Nyena. Me mamu akwaba. Ya, me de. Empanifo si enim si eja bisa. Una mo nam kwan so. Yo. Kwan so de boko. Edupoku. Na asoma me se. Ya. Fani amaka kre mfamre boahima. Ti. Boko. Ndamwas. Safuwa no. Boahima pi. Baba na ka kire. Yo. Ya dana senso. Na yewe. Okwa yin. Ona. Alangwa. Ya. Safuwa. Obisa no kwan so. Nana yere pachan. Nana we nye ne boni bia. Ja. Edupoku. Sime fani amaka kren. Mfame medati hima. Ye boahima. Say ni keguma ye gapa ye boko. Edana spa. Na we kura besa akosisi a wo se ade ya yasa. Ti we de besa kwan. Yako. Anu ho ye de. Ho ye pa. Ana na mada romanti. Kwa se danas. Me ka chiro. Mai da ho. Yo. Safuwa, ya lu kwan. Entino on boa o ma da kwa chenchena o mo munu mutiri no mo so mano entino na wada mama ana no kwa me ko so manda mu yes o wonya o sa etu mu nya tentan hwe don ko so tudu hwe se nye dwumani don ko so hwe emu nya we na ache na se na so man kwa hene ede na me huni entino na wada mama esro me yakwa hwe ono me ahwe ono no mkokobo ejenwere la chave so bani mitio abusa pani de ye mekani sasa me kan ya dawi isi ka flebo ya wanya dom sana na sia butre ani wo chichiri sa akwati ko tie san yem akwai wa ba wo flo woni me
I say, assassin go with so. I bet you what to do. I better say that more if you go to who Scaffy with our TV be here. Because Oba, you never tell him. When you're some baby and car. That's I was saying, a very country. Pia. Jamming. Some kind. As one kind of it all. Sika from Mojadi, what is there? No wine. Oh, me, honey. Penny Fossey was somewhere than any room. Sika from Moja, what Fossey, what for? Tin Sentinel, Camasrana, Senator Roma. Yummy, only him. Yen cheered whatever. Woba, Nesso, Obekandi, and I'm functional. Debbie, Nachame. Wadama. Ye. Ade. Nana Emania badaye. So. Nana suma kwa hene. Nana me ko suma dem. Etugu ne mo wi na je o. E mo wi na je. Na me ka kire o. Se ko ya che. Na yi sabakura na konfu na konfu no ma ya. Ye de kwa ko ni gunu. Me ma so na ehunu. Eni madi. Ye be se dem mo. Ye kwa buru wo no. Nana me sra o. Wati me tuo nya dwumani na ya poma. Ewe ura wadaro. The next man go ekedi obinka wa ifun doba. Ya ko hwe no. Obinka wa. Ade ko e wase. O pa wachew. Oni enko nya nsa. Didi mo budi person. Na ye bro. Ewe ura wadaro ma. Se ba bu Japan na eka. Wase so oni mperu fo baba. O hwe. So ama na se papa ye. So ama na papa ye. Mo da ma me se oburu. So who so baba kayan ken mo mura kuna ka me mo yeti obi Shabe no mo yeti tie mara to me mpanimfo ye se wiase me pa chaw kasa kuma bi ane ka so ne ka ending insan twade so ho sika frebo jahene se wago sis boy mre na basa adwudwa sem emra aboho belicheno ele yewasi Pia ana mo sempa senpai Pia wani kasa defo Baba. Nina kwa nyana we hume. Ago. Abeku. Aha, bone be na me dia yemo. Aha, bone be na me dia yemo kurimu. Ha? Na penite sa me maba me no abedi nkomo me ba ofie no mabedi mu aya isi a baba ya ikwan so ha na ba yo ya twe me penite sa me wo de kanta ikwan no pen me twitwi ne nase agu me so na kuro isabe ayamodia ha ayamodia he abo no wanse wani bra yensa ne bon abo no so wanse wani bra yensa ne bon Adam ma yem boni ben. Ebusia. Musican. Ma bofra ne yen fache. Na ehia bofra na nchopedo kan bibi kiro. Oye de mad na den che san kofi. Yenya afra ne kase efri hakwe. Ma bofra mre chen de. Ne nwan jimusi e kasa. O kasa nya ne do. Na ontum nwaru bi o kase de ne ba. Na musi ere yen ana musi e kasa wo pado. The man of friend, the man on to Monco. Yan pim da was not be Jan region. Tiana no uncle. Watch your eye. Abeku. Where we? What can say we? Ah, Abeku. And he said you would free at ye. Oh,
wanu waso hunwi asofo wanu hunwi nyina na agegina sei na afu abu aso no wanu tem ketewa bi sakrantia no ehye maroba aha me ka sam na tie asam na kan humwaye no na me de ma wo he aboa no wanse wani bra na me ka ye me se aboa no wanse wani bra yen se ne bon bebe fia aha me yamo me ka se tiamo na wo tia na what's in there onsa wo yire wa yo tintintu so ahun obi a enam na wo yi no eho adwen ne wo tirim enam na wo to na wo yi no eho adwen ne wo tirim usua wo be akure mu na me kura no me mpenso za me mo ba mo ho niama mo sakatu amode be akure mu na me ka che odefo so odefo enkofo ya obejo ohwe yo mo de enkro so be akure mu on so ba ya mo de be akure mu na sabe odi amono pani te se me abusua pani me na me si hene na me ma me ba abe wa amo a wa be wo me ma tenten agum fi a de o ka chem se me ba na say what's in there ani ran dua bi hum mre te sawo wono yire na mo desia ba mu fi a sabe no nkofo say mo ke yede mo ko he nanso du ba bia na se yemu sei no ye ma mo kwan na mo twe ba ye na mo hu de ekọ me no nkofo say de hiam ko mo fie bi o wate me hiam mpocho adum ya dan mre wo ho entunu mu biara me fie ha na ebe da ebotumre soro nako wo say bu memebe wo bu memebe abusu apanyi o se soro kwa so ko wai de wa yesa prekese o ho san kamfra kwan wate nkamfra kwan wate mate koi wo de wa kan wi akọ abuo bi na be che wa wi wate na he me ka che o so hu sa me be kure mu ha fa kure me mo hu se kure ya dia na wo bi na wi bi wate wo so le ya wa be che wo tie nam kwa wo wi mu akwa e na nam na wo tete nam eyeko ensi adaboni kwen ko so na namu wonum de de eyeko na na be tia mo kanyama yo kwai wo bana no wa na ha mo tente se do gya asase ano to hye no wo ba be ka che se ye dua bi humile se bi wosi akoakua se kontro bi so fidie wo hanoa wo ba ba ye onya hwe mfa abere me kire nde woto da de yite ye mo frana nti se wala hwe se ye hye ye be kiti de ntwonwa ne be ya hwe busua wa akakoto eno de minim saa akola no so didi na tomo so yede ndie wanya de yemmom ne ese efra akola no ne kasa kire no na ni kwan se papa ne begina ha ebedi watam onya hwe ai onko odi afeye wo busua panyi ba be ka kire me kunu se na so he femfem ni ma no afu abu aso na wo so wonu tem ketekete se akrantie na wo te ho na ahwe no onya hwe me fandama ai onya hwe wo ba mu nti ya akasa wate ya akasa sese gwa nko ai wa fani ye busua panyi ne mentina chia wa fani ye pa onko Yes, I know pe man pe paso. So no tom no. Abosuo na aguso. Ma wakwaba. No, yeah, me die. Mo han mo fe pa o. Edas. Mo die ni. Die ni pa. Na ma ba so mba me hyehyɛ omo no so. Mo fe pa titiri ni o. Edas.
Nso aja. Yekrumo. Meni adupokua. Ayese hunam ntuma. So we hwe no me. So we hwe no so ne so wa hunu a. Na me so me hye no. Firi kwadam anti. Emi de die. Senti na osuma ma odi aduane be. Ne da chin. Oh. Nya me onu ko osuma ni o. Ami so osuma ni bi. Oh. We kwa na no titi ese ni ma esisi ani a. Be kakra so no. Odi agudi abrawo. Na Como nyami. Na hayana mo. Oh, hayana betul. Aye de heye free mo frasin ya sumu ahimfia. Ya sum free nkola brembe sisa me ya ye da so sumu. Ti emre kono you so sum odefo. Eyepa. Na ebre bia me ba. Ya me pese me na mukasa. Na ya na manu yimi tu. Se nipa de ko hie nipa. Yeah. Nkomo bia na obetimi ne di. Eso me ya na mesuro se bi beken bia na wa hu fenti. Bi kura no wan hwema nim. You crazy emujo. Asem ni ha. Se wudi hu na o kan wa no tuma. Wutimi tina ma wa ni. Ti yaso ya da asese mani agi e kuro no. Oh, mani agi kuro no. Na mo kuro mu ono. De ya me pe kuro so enkomo ti yo. Aja usu ndokunto wala mafuye mu na pepra baby Dabi eso nya de kakra ofie mai na mama ne mehwe onua kakra obeba so no nko abese da aba obeba no abedodo ha ma ne dana se samuko ye bibia kamade nana no madawroma ni tikura mpai no da ti de mpai no sanse ono ankasa eduru baabi no ono onua na ko nwura mkoti aduru onua kyerɛkyerɛ ne se fa bunu ne ti pai nyanya ne ne ma obeposa anom de ya kyerɛkyerɛ ne ni nyina ti eno de no krepa na se mo kra me ni no ko afu mu kwati kokoniwa ono ana pa aduru kyekyerɛ so ma me ene amawie sana nana no mo hwehwɛ ai yo eno gunto Ede ayi kakra ne ma kakra bro. Ai bro body ne akukọ bi. Ode kakra bi nti mo fanya yi na ada beba no. Ede de sumbu chen wi kra beba. Na so wo hunu obra ye no. Sumfa so. Na me che. Da wo mo asemam fansa to mo sayem da wo mo asemam. Oho na mo nhira mo wai. Da mo ase se mo adwene ye ho. Oho ye. Me kachire. Manu munshira wate. Tanano munshawde. Jadi nsebenite. Penifo se saje bibua, je biti ase. Nuna penyi frame. Nitimi nya sawo nko atena. Tiji sam de bokwa yakura na akokan. Ate matema fra. Nyina yenhye mu de ne de. Nti so ne na kwa nduka no. Awu abo na ema na. Mama ya. Mama so.
Quando você sempre Manaso. Oh. Uyo ba we ade hakika ngale. Mama. Yajo. Nkacho pesa mfama ade wapi. Ah. Mahunya ho, yesumo enure, wa. Uyo ade hakika unayo ba. Ubeni maka. Tempo mama naso. Oh. Dio. Next, on a Hintasem. You catch them, I say. I didn't say there was some power chow. Take a baby power chow. Calabai. Come back, I'm a power chow. Uncle Deba. And come the second I say, Jam de chow. Oh, dear. That tell which lamo. No me to Nam that law. Laugh at Jimmy Ba. Even Jimmy. So there. Dabu, well, I die, ye. Well, I never shine, then you're not shining. Oh, shit. Jamie. How to make penny for any mammy? Say a craft for. And one month, Kruma Jaja, one no. Maybe share no matter many, no matter share one. No matter one. Jamie. Me Timmy, I share one. No matter one. Now the crack rabuno. A bet me pa. My why. Go baby.